Kango na mbuga. Azule. Kajeni. Ma. Ni wangu suwa moro. Wae ma mburu kurana na menai. Na ne de wan fa hwe am. Nda bi o na de manya bibia o. I don't know wanya bibia. Bibia ni ho. Oh. We so me de mani atu so se wo be bre me nwa akola o. Na de mi nante nyina manya bibia. De wa boro dodo be de wanya bi. Na o anka se de ho afia na de. So ho afia dodo pa na ka ba ya. Azule se kam pe se. Azule. Na o de aw. Adai. Won fia no no okuno no dia so on timi mbo on tina kami pese kami bo pa wo pesa wo boa me Azule boko de boko ade na wa ade be boa me na o se de won fia chitie anti me kura no se de be se me pe wa asami na me pese kami no kura no me do wa ba me no bata Azule wo oh na tade ya chitie din na wo me se ade ni ya kana ade na wo ni de ya kana o ni de ya kana anti o se o nya botre Azule dia wo ya no mempe na twie se nko na ade be ma me aba bobo me mo bi pa mate wo de mate me twen na ntwie Azule da wo se de o ho me da si Azule Abilo sa tango sa what do you need man oba na we so free him me kunu na na kasa sa na wa de frafo what do you need man ade na ma yuni nyajuma ana wonu mi sa na wonu mo adwene pensa je age na ho ana me yire wonni mi dibi o kroma na wo ya wan hwe na wo ya wa ti ba fiaro da be ba nyina ni fahini mu ya me yire ana wo gira emiamia no me de sisai o ba de me pa cho me ne da de mana ka fia ko ya ti do ka ya sa bi du ba ku o na nye bibi ta pina mai wona so ya to bibi ta ya sa ka bi du wa sa madam fo na ya na bre me fia kwa banche ne ai mire na no on kwa na di mire bre bia eti ozo ofa hu di miamia wo oh miamia me e ma pa amu biase wo na aka chem sai aha no etiba etiba timi agu me fa kira ya mpedua di mra mesi ho no ma ni afedia wo te ya wo ne commission ni ya na duo ho bokura do me de kire ma mesi ni pe me se wonya mehwe wonzo so wani abre wo sai pina man wo mia ba ko a na hwie ba ko na ogina na wo mia mia wo e na wo sisi obema na hwie na hwie na mi na hwie ya baba ni enam eti wo de wo ho odafo de o de kwachiche me fa nkwachiche wo de kwachiche me kwa se ka ya pa e man bi e wo ho a okunu amana konhuma no kakra bi na nkwasi ni twa ato ne nam so no no ama no ho kwa na ne nakoda ebi nie ma hwe wo furu ma ba brem abeduru se wusiwe Azule we se be fa ya de mire eno ne ade bedide awo a wo no bedide enwumani mu ase wo gira wo so enwumani mu ase me mpesa wo gira wo so we ye wo mu dua kro mu twa etu hwe me Azule me ne betwempa sisa anu dusu wanu odi be wurawura wo we na mo se ya na e kama gamanya yo se ya de no wo maame asobete eye kama wo maame asobete dwama ko hwini ti sawo chumwa wo shadam ho ya de wo mana masin ko sansuo ne mana wo ya fa bi nsija no sun kodware me je na tu bo ntuma wo de giantsan ya enu kwa ya da betimi abobo wo sa awo ba nsuo wo shadam ho da che sa wo ya de o bo bi ba ago amen Amen. Isso, mukaka. O ma me lebi, me ba.
Me have it. I'm not a fool yet. Nana, madam, I'm sorry. Oh, I'm not going to pay. Hey, you are. Oh, me ba 2 wow. You are. My brother, Danny. Hey. Nkrumah. Hey. What they say. You put that door to chase you now. Me de ba no na. Abro bi tie kwan so. O share me so obi na me di si wona me jibi ma. De kwa na ma. Ndi ayana manu ana modi. Hey, Nkrumah. Na de body na banti nyira bra. Oh, we kwa kitu abi kura. Kitu abi. Mami. Ndi amma bibia ha mo wai. Aha na maba no. Mo ha mame. Why? Bi be hia mu bia mo kan kire me. Se mintimi kura na se ebuo mu na me wura. Akwan bia me fa so me wura buom. Agoya de kura na bare mo no. Me de ba. Ne ba me dana se mame. Na me de be dana se. Oh, de bi ma me dana. Nana no mu sha wa. De bi. Enso ne de maji asoda ne de ba me ma ne ho. Eya me na se me ye mamo. Na mo hotom se bi mu ye hoho. Mo ba ye se mo ni mu bia. Me na se be som. Asoda ne kura de ba me ma ne ho wa. Nti what do we see there man? Ah dear see. And then the man wa. Memfa. David, my bedidetv. Man. You have dinner or send bi maguma ba. Ah, ba bedidetv mi ko ba bi nti me ka se me de kwa mebre. Nti me kwa de me ye wi na se ba na se bi e tina kura me fa ha. Ma beji. Mate. Nti ma me yiro ho di ma me wa. Mate. Ho di na me po asem pa. Why? Nkrumah, eni nana no mko. Eni me continue. Actually why? Nana no nshira wo. Ba to you nshira mo so. Eni nana mko. Yo. Pam. Eni mfa ko ti de. Ya ti ha ye di abobo adwene de na ye bediem. Ho nana no de wo mo ai. Ti sa ko de mo. Hey, Jem, some Pana would tell me say I had one bay. Huh? Won't she? I mean, because I won't feel me. Who poor food train, me rather my order. Hey, me, I don't know. Yes, and I want it. I mean, what? And I did the way I do, yes, I can be so. Oh, Mira, there we are maintaining some of yours. Are they? And then I see one by we are your say. Nana, Castana, amen. Grandma, ya me pesa, me bufua, me pesa. Somewhere before, never for same way. Na me ready asem kwan nti ama obuafu twan fitin nura najwa me so mu kura wan ma me kwan yanti bepem sabre e de asem se wo de o fa ne matra de wo ne azure ti ya na mo ye no hwan wo fa ne matra ama me on azule ti me re azule asem ne hya wu mu a amu akoma yade etu wa wo hye oba tomro si eti semi ya metia wati sika be ya me ho ade na ma azule kwan ma azule ne makoda ya jais moni peni masisa ate we le se benya akoma yare chire ma mensi na we ka sem bi nchiro e peni se enipa de na ho hyehye otwea onya kwan tafre na no me nyeni pa hunu bia kekese de wu na mo
kuro kɛseɛ ya yɛwɔ mu nyinaa ne fa hene ne me beti akonya so sɛ yɛka tumi a na sɛ wo ba amammerɛ mu a obi adi bire kita no ɛno a ne kita ne yere eti bu a yɛde ma kurom ha no ɛno a na yɛde saa buo na bia ne yɛde ma wo sɛ me yere nti eti me yɛ nana beti akonya so saa na wo yɛ nana yere a wo gura ana wo da beti akonya so edie benti ɛna wo sɛ wo di akura de kosi sɛ sɛbi wo fa kɔwe sani bi jonko na wo de akyɛdeɛ bi nketenketen jiwe wanya kwan ɛpɛ sɛ wo da ne wo twa taforo wanin na de yesi yen ɛno a de yesi fi ha yi sankoye mi fi ha yɛ kɔyɛ abɔnten baabi ni obi twam ɛnu hu na se mu ya kɛni plase a de abrɛ wo de ka hwɛ nim ka se mu pa me koyi ma no he mu obi na ehunu ana obi na ete wo be ka kyerɛ me sɛ wo yire ani azure etwempena titete wo mu ana sɛ pe kwa bi so fa hwɛ wo mu ɛsɛ me san uti kura sɛ wo de wontimi nyɛ saa eni pa kro no ade a wo hunu no wo diri ade a wo yɛ no ɛntwɛ ye no wanyɛ ne ye na nya bia mu da ɛnyɛ bia mu da minim sɛ yɔnko akeke dabi mati adawro ɛsere wa gura ti pen obia ne so ne die eti nyɛ sɛ wo yɛ adehye a wo guru kɔ adehye adie mu ana saa na wo sɛ wo guru kɔ no ɛsɛ sɛ wo yɛ timamuni a wo kɔ timamufuom saa pɛpɛpɛ obia ne so ne die a Adomah nkoma de bɔ no saa de na wo yɛ ya behu yɛ no ɛma mani hunu saa de ne bibiem atimira me de akyɛw dama me da se hwɛ da pɛ bibi si so mate me fa fofo nsi usu ano ntina krawo fa si so se fie ni fie agege wodi apesi ni kontuma bo mu se unya bi di mami ngbe da nya bi adi utwana body for so am kwa omu nu ya body o omu ni body ai di unya bi ni so aba Anhwere hu ndi yo de se bo do Hey, class body tintwan. Ago Afia. Hey. Where you free na? Winni mi nante papa. Minni nante. Where Yeah. Where you can say free na no. Yeah. Yensa kan bi. Be mun koso. Oh, mun koso. Oh, dikakra na nya fe. Hazo mu shamia. Onya na de. Omo shamia mama horo min sa be yi ba ko di. Oronsa. Oh. Share. Body apese di kontomre ne wo. Abiye. Share. Yeah. Mami. Ade ne bayi. Ko agege manya bi ani da. Sa body ni agege. Ko fa no we. E bana. Enu a banchina. Yeah. Ngmafo. Body Tia bom no krante. Body na nyafu. Ndio ba se da mu de mu di. Mo yi ba kwa amumu. Wo anu. Mo ni na mu di. Anu. Ele bubum. Ya mo ni body di. La. Ya do body fu. Ya brown yenji. Ya fa ne kasubum. Oni aba apantu. Ani ne ga ga. Yo ba. Oba ya. Ele pe di asu kazo ni o. Wa dan se mi. Wanu. Odina am habza. Wede.
you got some Jaman. What about him? Who's it? What that woman? A year, high my pa. A dance pa, so junior. Happy baby come and say, some toy will be to Kaya soon, soon high. Ye dear queen, no penny. No. I was what do you know? Wild young. Let up your barn. Mammy. Eh. Yaria, near Hammy. Now, son in the same. A brew boy, me timid the Hamilton cramp pajamity, or what I said. I'm a chain in Ruby or Coco Beno Mamma. No, Maya. If you tell me, I'm a Roma. Should have been, Master, I saw you. Mahama, a dear father. That's it. More fast. I got him say, more a cancer gigging. I could be a swakuma, I could be a kuma. And what did you grant in a year yesterday? Over Fina, I'll be no be paid. I be I. And she may now, Mamma would do for be a henna. Baby, I come. Baby, I come. I didn't could do piano. I had all your drag on that or to a sea crowd. Two dear, Quakuma to him. I contemplate Nangas crying and one crowd would you. I cried your do crack a sea pa. No cry, so. Two dear. Cause now they're contemplating one. Why? My hammer do for number 2. Why? It's Chumwa. Aye. What do I want? Yes, I'm good to tell me by now. What you say, my 70 minutes to head on. Bobo didn't Jane. So, when you've been into Obohun is an Odian. Need the necessary. When you've been, would be chum say, Chum, Scafono. Tutu wa unye bishasa unye bini. Unim dia. Dia haja dia. Yang fanya